Medafo wamema wo akwa basronko efa wombra emergency Ghana TV eso nene so story aba ka mensa no mefa embambedan wo nene story no efa boge bia okwakudi se bia twobone ama ba mo wuo ede ne nsa aba beto na beti edefe no ede ne kɔ na kura ase na ne wuo na echi no ejapade a boge yi eyeye no abusuafo etwe ho manson adane ntokwa mentime ho ase na ekoso wa abusuanim anya asem ketwa na mepese obeka me ho ne yakwakotie ensam a ekoso wa abusuanim ensem pii na ekoso yenkonkotie ni ya ba ya kyerɛ ya adwen ya fensu ya famu afutuo de atu ye hofo etu afoforo nso efo ka me ho ne yenkonko hwe video no embrasisia ne se mame apom te say pacho nyame adom bibia ye boko yo obey want me ntina akonwa iso aha wontina ho mayense be ya aha papa jije dem wate by lady ya no ahwe no se be ya akonwa ne nyine hwo mama tena se o mbehwe no ye monkomo awie de na donam awie de boko se na mene ne hu be mebi okay na be ma ne firi manso ankam na mene ni se aware na aware nso so de etoda etimi gu okay nti wo baba akon nti wo baba akon ono ne ketwa ya na ba cho de bi oh okay ne ba wo yo ba ne wo ba akon nti didi mana be ma ne de be kem ti be ma ne be kem no ena eye bibia okay nti efishia na no edi 2 years ansa na yekudi efishia na no okay woni ne shia na di science na wo ba no if I told me ni shia he eko 2 years na me wo me ba no oh wow sabe na opanyin anya sen okay me ni shia he no so 34 san o ka chile 34 okay na wo so wo sen na me so me wo 22 oh okay age difference in gabu kakao okay inti wonni shia mfie mienu achi na wonyin sen ye me ni shia he no me fa ne say na oni Ghana ha no wa kwantui okay nti oba ye no oba 95 ena obi hu me nti okoba ye no ena me ne 5 no okay ena ewo oba nti ewo oba ni wiye na me kase o ma no sa akoye nti asa no okono oba na me ne ntem asa ware no ye muti okay na obi wuye no ena me kase ekoye yi aha ti ye ni wiye no owo kuna e ba cho ma anyi kuna adentia okay na me ne ntem no owu ye nkwa no oni ire because e ma me nsana me hu so do mo tena ho so na oni anti chesa woni na setena nyina ho ade yo amem anye ho ade okay nti jaye okay nti e ma me nsana so no ware ho mo no kuna bia enim obi en ho ye kuna okay munyina mokosa mone no wo ma na mokwa yi nti ekodi afinshi anani ye no na omu kan e japade a wo na omu ye ne se enka ye kodi afinshi anana na ebe che na yi no ebe che ne niema na japade a wo na omu de obi ade ayede ama no nso ankoba mu sa okay ankoba mu nti di afinshi anani wi ye no nti be se omu ka se ye be di Easter ena omu be free ne ya che japade no nso Easter ni mu no obi a free na me free wo okay nti me free you can say black okunu edit we nene wa pot black oku ye hwan ya but when di na ade okay na me free no na me ka che ni say Easter ne du no mu ka say Easter ne du a nkura no ejapade ne be cho du bi ade ama no nti me ka che no ase we mfi mi bi sa wanye so ana wanye so kra aha wanye so okay nti wanye so na me bo me bra ba kwa ma ne omu nyina ya busia e friend bra kwa me na me de tu na ni say on kan kire bra kwa ku say ejapade ne me ba ne di omu no on fa ma no ye ku ko so wa kan ejapade ne ye die no wo ejapade ne ye fi ena no wa asase okay asase no so ka san ko de be ye ma me hwe ba no o de be filling station be ye onko o de be filling station okay dan no aye ka mo asem na dan ne te sen e wo he wo hia no no aye dada na wo ko e na ne ko bre ma wo ye oh there be maybe hia ne no o si dan
no see no see down. Okay. And assassin so yeah, they who so assassin. Assassin don't want the kai. Okay. No say or today I have filling station. To ono ko assassin. Aye. But me dey ono man ko na chire no o chere me bi o. O chere me bi assassin o. Okay. Bra na obewo nu na woni no na tie woni ne na tie se na oben no abia wonim so ye will ana say anya will bia sa time awo ni beba na we. Okay, sa time ewo ni beba no. Na me men. Okay. Na me men. Na woni ne ntamwate. Na me men. Okay. Eti wo frɛ bra kwaku a wo bo ni disisi na bra kwaku ka asan kyerɛ wo. Me frɛ na me ka kyerɛ sɛ akodi afihia na wie dia. Onfa me bana ne chefa ewu mu no onfa anye dey e ma no. Okay. Ti me kai na so wan fa na so anye e na me sa bo bra ba kwa amane e friend bra kwa me ti bra kwa me ti me to na nim no onu to kai the same eyi wan fa na so anye dey anye na me de me ti me ba bi nti me ti me ba bi nti wo mana me ka se be me wi ya che na me nti me frɛ ni bi mu no o ka kyerɛ me sɛ je so ne me ke kan sɛ bebre na me sister bi kura ka me ho. Okay. Bra ko kuno ne me kan sɛ bebre ɛne odi matem pa me ka so we ni matem a odi watam bi te sɛ sɛn o ka kyerɛ me sɛ ai me kyerɛ sɛ ensɛm o kan ye no kura no ebi ana me pese me te nsɛm a wo kan ye unse atenie no ye ka sɛ obi ade obi atem a eguma hodo obi kwa timi pokyere na obi kwa timi katefun obi so sɛ wo kate no no kyerɛ sɛ wayɛ ne amho wadi matem nsɛm ben sa no kan ya na wo fi kan sɛ na so pa kyerɛ sɛ ejapade me ba ne nka ho fa na me hu na adwen sɛ na wo kan sɛ mo no aso pa sɛ ejapade no me ba ne nka ho. Okay. Nti o frɛ no o yes ano oni ni me no wana ka telephone no yonko so wana ka se no o frɛ biem sɛ dabi me ne di nkɔmɔ na no me frɛ na eti dum na bi kura mpo ma me ka kyerɛ ne sɛ ɛna ka kyerɛ ne sɛ ne oba akɔbɔ omo hini bi amane me sa frɛ ne mi bi no so akɔbɔ ne hini na adai amane. Okay. Enti no die be fi bi oba frɛ me ti mu na me kɔbɔ na mane a na me nte ne nka me sa frɛ na o kan say je say no osipa je fa je say japade no kra me ba ne nka ho bi. Enti woni ne ntemo no apart from brakwaku na woni ne kasafa japade no ho ba ma ne busuani ba biem e na wo ko ne nchen se bia wo minimum kan se bia finhia na na chi no mu be che japade no na so bi ko brakwaku nchen no wo otose me ha biem na wo na mane fanche me mo mo de e ba ata no na ye kan say ana me ka kyerɛ ne sɛ japade no bra kwaku mi bo na mane nti sɛ mi sɛ no kai ana sɛ bra kwaku ne ka sa kyerɛ no me sɛ me nye ni patrofo me ye kɔ no na me ni mi sister ba ko nti me ka sɛ nti mi sister ko ka sɛ ma me nkasa. Okay. O di matam wo phone sipa nti na me sister na friend so phone aso meti nti wodi na so tie nti we no sɛ na sɛ japade wo pa sɛ oba ne nka ho ana na me sɛ bi de mi ne mu fo. Na me say me timi. Okay. Mama didn't na oba ha. De de wonam pa ye de. De be nam ne say. Me de ba betu won ne say ejapade no. Me ba no side de me German because be ma me ne na wo ye. Sabi man kodi amehye no. Man kodi amehye se me kodi be hye na nka me ni akiri. Wan ko ye de. Man ko man kodi sebi me no obi na akonyem. Me ti ase na se de pese sebia brakwaku poku tie wa wotili ya wuka no yi eti na mama bisa se wuka asai o se wa nkodi anye de me bi esi je nti a me de ba ha ne se ejapade na wono pese o ma me ba ni bi no e na me se me de betu manu se ma nkodi ba bi amfa me hye be ma me ne be ma na anyem akola no ne ya wo no. Okay. Se ma nko ma me ne obi nyo amfa na chi nyesa kola ne ye be ma me ba bra ukunu ti ase no na ukunu abusuafo ni makoda no se wo ne be ma no wo ba wo muni makoda no do muni makoda sa akora no mo de ne to ne so wa wana tu ni din ne so wa abusuafo na be ma ne ni ho no mo so mo de na to ne so wa tene ono mo friend papa bo na mane no see you. Okay, wo ne be ma no asetire mo no bra akoda no. Okay.
me pese wo to nkra bi ma Ajapoku ka bibi kire no na me nkwa homa no sisia enkra me to ama ne se me mu de me se akola no eye me ne nua ne na awo bra koju Shedrack na awo ba no if we wi dia me japade wo mu no me ji ama no yo Ajapoku me mo ha hello papa me mo ha ye bro eno Pom to say yang kumaru mo ada ma woni ma me mere ya cha ni ma cha minu so le mere minu ma cha ane wo de mere wadama yo wo try efidie mu na ne komo nyina ne se woni wuni apanyini a wuni abema wafiri mu no ewo ba wababo ma yie no ne bibia akoso ya wonim se wuni anu wodan wa asase mo hye no bo se afirihia na no achi mu becha japade no wawe ni mu afa wofra wo a wose wadi na tem se poto nanso o case su pise ne ba no ne chefa ewo edan no mu wose ne se minyi ho tinyi na mini na tem so na mini na te ono na ne ba aye ori abedi di matem na me se ade na free me phone so no kwa na ha me mi easy na tem why anka sa wuni abema ne ba no ana wose de wose me na me go ni mama ne papa ngade ne maame na me na ma bo chese wo yemi o record me just say ba ki mi esa ma me feel back Intimity am ka kire ni se ma mi e me nye na japade o de me ko e friend say o de me ko yire pa o de ko court ye frɛ wo mu ba fie me ye do kana kura ye tena na ba wa ba no ma abusuafo no se ma me no papa no de ma me ya kura no edo ware no ma ne je ama ne ye ne ho ye akora be ware ne ye ho de ma me ameka sai enti papa ne wu no wu dia akora ne ya ja abusuafo enti so mo che japade ya so papa ne japade na akora ne kan ho mo so mo nkan akora ne nkan ho enti mo de kokko so ma nti mo nkan ebo wasami a wo kan na se mame echa ne ba no enye woni unu abema ne ba one ne ba na ne ba jira so kakra bi mame woni mi se wo ba no ya man ko na akora ne kan ye no na ichiro omu ti atrase o mo de me ba se do mo mo ho ya se se busuafo ye nye radio so ne che japade obu e cha japade o mo na fie ame ye ntena ni nipa nine mame no fa no ware ye eye ne ho ade no o ma me yenu o se akore ndo ware no nti o mo mpene ma ne nka ho enu nti o mo mpene no nka do o mo de kokot ma nti o nka biom no o mo ko wa ma biom no yes ye de japade na nkora no mienu no aba pa ne ye no ho ade o ware o wu ne se no ono be de efie ne nkara ta nyina nya hande efie no ama ma nkora no man ka ko so no o ho se o pa me fa no ma na enfra o no bisa o se papa japade o mo se ma ni mo so me dia man nkora no se ni nua no ba o mo che japade ne so mo che japade no mo pe se ye meboa e me che japade e be cha mo me dia hande ba ma nkora me tuti o me fa da bia so ma ha se o ni eja kwaku wa na mo unua no owu ye no oye wela na ni ba cho la bi ye ma wo mo ani nkora ne ko hwe na take mo anye wela. Okay, enti be na mujina so a mo de che japade yi ya ncho bisanu ya che sa ya che ya enka ya ren saka na de nso ko de maba hoyi na oni ma ba ko asem tetena na wo no na ya ncha fa emra na cha de no no na ne yesi kuna fo no se ya ko na ko na ncha de enu te u chane fre wo mo se uli mako radio so ya ncha de of course ya ncha de radio mo mo na te ne ya ncha de ntia ma ya nche o ma mpena ma ya nche na mi chi o mu yo meba jina so kakra na me misasem ewo ma me homra twa me meba why ma ne nya so na me nti ono so nka e bia ma nti o bisa no no ma ne wo de jina so ma me wase mu de akoba bi pen Ipa chow na Debbie yima no straight wo de akoba bi pen nya de me fam ko ba bi pen why na de ko ba bi ge ne one ba obaba ko abrochire ho no one ba Ghana ha no en wo so de ko yire pa Papa Chow memo station be edi en wo de ko baabi okay wo de ko baabi no en no ye se mimi enko en obo me bana mane na sa ma me kro no ni he
maame ne de wo se bla kwaku ya wo kasa wo na de ne ma kwadwe na wawu no bla na wawu no me kire se wo se wo kunu ya wafiri mu ni yiri bi wa abrochire nyesa eno no ba Ghana no be pre na japade eno de na asem ko ba bi ye den wo timi beto nsafre wo se be ka me ho ne nyina ye nkopre de nti a ono be ka me kura de me no na be simi ni nachi enti obo me ba na mane o ka kire me ba na me ba ne se enye hwe me de me ne nko enti me edu ba bi na me se me de me ka kire me ba ne se ehu hia enti me de me nko moko ye ne ye ka kire mo se mo de asem no kokot asem ka so mo de kokot ne ko si se na me de me je akire di ujidi o mi je akire di oba ne ye recording kodi eja kwaku atem ho asem record no ye ne de do no ka kire me no na sister na wo tie ye no ene e frɛ no ne ka kire nse se ni se na o papa kwaku aka eno no su ka se ye ne ya se ne papa na timi akasa wona ne kasa no kra me na me frɛ no me se wonim ho bi se wadi opanyini atem amwaka kosi se opanyini nti ena ono ne papa a wafiri mu no ene wantimi aware wate ho asem se oba na ni nto wo kan wonim o be ba na ni to mu be wo kan eye me ba eja kwaku na mahima wadaomo baby amentre asie kakra no ne se obayin komobom wo se wo ba bi frabroche no no kwako ne ntokwa wono de no nka ho madam metimenya edi pass 30 amount so ma 30 menyem 39 kra me chantro menyem 29 kra me chantro menyem pa 30 amount no bisa wo mo se asema mama kan no kra se wanko radio sunibi wanko ko so bi ana Sunday saman sere bi eja ode tie wa fi opese obisa wasem kakra de opese obisa no bisa ahene ni fa won se bla kwaku e me mama asem na wo kan me de saman sere bi o se ye kokot oni ne ko ye na mo lawyer no friend kula no mo lawyer no kula friend kula no mami asema ye kan ban se me de me ni pan line na mo faja pa de me de ama wo mo se nkura bi ru ye nya wo mo be kan se ampa sister yi nkoko to anaso anko nshira oyire pani bia madifo kan nkura mu ba kan nkura mi ru no me ni samantie bi breo se mami anko bia madifo me dia tumo me ni samantie bi breo se me do kokot so me so de eja kwaku pese o che nyina ni sa asem ne ko bag mo se mu ma lawyer de letter bre nyina no woni mu bi asam ne madam ye wa kan de mi twa so kra mi twa so bebe na duru ya wutwa so e ba se ye de kokot no na mi twa so na wotimi ye de ekira me de kokot anka court nke betimi ako ade ama wo ena de mi twa so ade na ma wutwa so ye ke ma mi twa so ne wo fa na se mi twa so na me ne oba na nye ade ba akomu obi anya ne de wo kan mu na ho de nti ama mi twa so no court 7 no so court ne yan se wo bra kwaku no ti me wo fa ena ka kire me se na me ne oba na nye bibi ngu nti mi twa so no obi anya ne mu twa so di be sen ni o twa so me fa ne se last year okay eja kwaku wa Adaomo ebeye dey na mame echa ne ba no wono so anya ne chefa e wo dan no mu na me da so no question pa wenim de ba ya ni saraka ne ba na japade ye no dan no de papa ni manwa na ni mame papa no ware wo eye no wade oni ne wo ma no me de edan ni pisa eni papa ni me nyina asempie ni ho ade ama sankura ni ni ade pa ma e pe ni ya japade ntuna no se ma me ni ba to mi edan sa se japade no ma akora abotre nki e ka pe ni wo ma ide ade ko ma akora me ba ma mi tie no edan pa so sabra bia o ka e mante we say edan hun krata na se japade hun krata ye hande over ma enkwara no a ebia na da wo dia de ni nsema na se wo da wo busia ni nsema kakra menim wo ya ka ha ne amamre mu ne se ye chede a na nka ne ba panyini so na esie no no ahwe no no eri anoma ka bo mu ache ma me nso kire se ne ba na ye ba panyini yo eno kwasem
se ne ba ye ba pani yate ne ba no eni Ghana ne ba no ni Ghana ba papa ne ba a wo ye bere ma wo amanu mu no o mo ne wo fie onti bi de kata no ne da ne wo ba nyina ma asa nkola ne se o mo nua mo ba fie o mo ntena se enche da ne so mo pese abusua kura ba mu abusua na de ni ba mu a ye ba kwa ba bo ma mo che akurani ona ye ba pani na wo ya oba na won se ni haninti mi amani mi aba ma pani ya wo fra akurani se won di na won twan kontombo. Okay, me bo ma me cha say bra ni kunu no eto from no na ne ba no wo kro yi mu a wonya ntu kwan na e ba ne say na afa de manti bi afa hye ne nsa ma akora na tu kwan na se na dwi mu no susu se ma hyeda e na mo yi ne ba na free ma no mu se ye hyeda se di mfi aduonu aboa no man twani bi amane bi anka mensemo e bi anka mensemo se di mfi kura na se ne ye tutun ne ma na ne ma ne nsi no ma tine nan sabre na wo kan ba no ye ni papa ye wie no me hu tama o de ko o tu kwan ana na tama o de ba se fa na japa de ma ya fa na de ma na o ko ya ansa na o mu ma me mo e de me ko radio so ansa na abusua tena ti o kenye sa o Again, what I say, Mammy Chabano ba na obesi usu a wobetimi ade na ko ni abema ne nche na fe what would you near the chire mo won ma cha masumdua ba na no na akura na fa so obedi di matem e ka tese me mpena se fi de wan ye wo no fi hwe ni ti ma e to ma me rekura me mpena se e ti so obu and who say ne papa e wo nua na papa ne wo ne nipa de di na ade wo ye pani che ono ho no a no ba ka kire me a sa se me ka se ko ma ka se mu yo so omo ba na sa omo frɛ wo nua na so mo ko cha de na so mo bu abusuafo na se ye twani o twani te to ma me na se metima ko di a kire metima di a kire Mame me ba eja jina so medika bisa wasem bisa wo ye dansefo se wo ba no ye recording bi koma opanyin wo se wodi mu dance ye se ai na e science kasa no ka ye nti ya ka mamu akoda ni panyin ni asem akoda eni bem se wo na no tia no de a memmo de men hye wo banka meto ma wo se wo bibika ka bibi kire papa kura sana ye si foma ma kire wade bi amwaye Matuama Minsho Basadi opanyini kase akoda no so de yaw ne kan yo wanfa yaw ne kan yo akoda ni ntranton koduru baabi eni so kasa koduru eye mfomso eye error ba woya batan esa akura ye wonoa ne papa enchi nkani papa nia ya wo wachire what masie etime ma wakwanya sima ba kontem wo bribi ya opese o ka kire eja kwaku ana ejina wo bana na yemu aka kire no Inshiraya fan. Me mo de me kan say de onu ka kire ne no o kan so na mi sister kan mame utie de meka utie no na me ka kire ne say de o papa kwaku aka ni de onu ka kire no o twe ni nyina wo tie e ni bi matem eno ye wonne papa no nkomodi so panyin no kasa wo ka say me ne ya wo firi mi ne yire anu atia me yempanyifo mienu eno de wo de opanya wo ba ya wo papa nia no no na no atia no panyin aka ne mframam say eye ne ya obedi asem wachi a wo de abre ye say ye yemwa wo yi a age say akoda ne hu say wo ye panyin wo bebu no yenya no ne ya wo ha de wo ye batan mi bi saw say wo begina wo bana na emu aka bibi a kire panyin no ana mi dina na nem bra ko facha wo ba eye bufu enyina bufu ba me so ne ma wo so te me ka kire no na ono so de ho ya e ka afa nti we de me de Yesu di Nyankopon di o boss so nya ta fe di e pa wo chew fe je bibi ama ne nka eja kwaku wa wadaroma o yire cha wakasa wajira bofra na ne mwakasa na yenso odwato a ye big mama ka bibi cha ja kwaku ma me wai na yentie dia afa be kwakosie Oyima medawase eja ku Ajaku me pesa me no kasa. Aha, ajaku we de wadaroma. Me asem with the same thing to me.
mijina me bana ne mpacho ema odiche enti we de wadawroma wa ba no de eye me den se sister yate asese opacho vi se eje fie de we ye dan wo beko ebia na wo ba na be ware na wo pro bia ma natenem ehwo na abehu se ebia ka wo pacha wo ntema ka bibia be ye kama wo ye den eja yesunsum enti se eja ni wokora wonuanom no ombe kata no so enti eja ko adawroma fa che no na afa yehu de eda ye nimbiem ma me da se ye onsema odin na ye bu ba ma nsoma so anya de a ye ya me mo akontuno me ma me nsema ye den sa ye sie bia de sie be me jama nyankopon na ode me tiasa so we so no me ko na me fom no ode cheme me me ne ho se nyankopon obi afum ya me de se mempene na emom won hwe ni yie hwe ne ba na wo kana se no ne me ba otofon so ne firi so ba kana kora me ba otofon so ye se ne ko jetewia o ne ne firi me wo menum ma me mi champo radio so menum no yo e la go for university ya what show the people ya wo yin tipe na wia September wo be fie mani mire obi a hwe na me nkoto asase fa hwe me ba na me papa ni sika so na dan fa hwe me ba me ti o se me uni me unhu mani but me ye ko finita enti me kan se me me se mama ti me jama urade me da wase ma me da nase ka chen so da nase da ko kun da wase nyanko bo se o eja fa che wo mu ni o mu ye enti me say men so me na Yoshua nem me dia chen because we ni akoda no ni o ye because so record na wo ye bre me no ma so me jawa atie mu sama me nya sele mu sama tie mu sama no kan kam pra kan bu su so bi ka sa mo che ma fa nua en sama ho bo na to ni man so da sa ko ni ka sa be na ka sa sama na chire me na to aka ma ti ma ja che no because papa ni tia se na pra ne ka che ni papa say ah mi bi ho ya so na wa wo me ama papa no nya ko ma wo ho me ka che se papa se wo bia kura ye kia no ko fa no me bia ba ni abaka che wo se wo na wa ma kura na abrabo anye di ja manika na sama do ni yi dance yo ho na ka papa ne tia sia baka akura na wo se me twa si ma na to ma me kura me mpera se modalo wa se o ka kire ne papa no o se ka kire ne papa se o din ho ya se o na awo no e no ka bi do papa na ko ma e se me e ma ma ja malaka yo da wase mame de me ka se da se no kane no wante nti da na se bra go kumi da se ajako yes ma nti wadaro ma se abofra no ebeduru ana to se ye ne mame no se no okay ye ne mame no ebeba wana so na fe waboa ye ma ye ne onuanu mu aka ne nyina aka abom na ye hunu se de ebesi apapa mu afa wae me da so ma so me da se ebebre me hwe mo ni mo brebe ye po a wo beti ye nka producer be frɛ wo na fe ya hwɛ de ebeboa wo na ye ne wahia wae ma me da se ye so ye da se mama afuto kakra na me de be ma wo de be ma wo nyina ne se eno na big mama di kan bi no eja fie ye ntua hokɔ bibia betimi asi ye toso mienu sa abofra fum wo sa akona no sa territory ni mu a entempa no a pepa firi ho e ma ne nkyese yansa ewom bia na abofra di bem bia won so wasem wo de pa nanso eba no sa ya daachi bi enkoye kambi meda wo ne oba no wo se ko asam ka onye kukukuku ne de ka asam o nye nwehura o boko if be silent killer kasa silent killer oh mama brofo ba ko ne enko kasa silent killer silent le mara so abama na kana katra da na silent dey we dey mama wan kan enko silent killer silent you know we dey silent killer you know nye kukukuku ye de boko but ye tudro kakra bi e de apom hu ba bi e na mo no timesre boko wo yire mu bebre mu bebu
nti kakaka saa wotwe kakaka bonse afa yi hu na ohu ato watemase na sɛ wo ba no ebe ye ne nkasa sɛ wapachew enti ono nso so onye recording no bi no mfa nkopachew na akomanto ye mewom si ye wie de no nso sɛ be ya papa na akoma beto ne ye muti yenye no sa wote de ye kan ase ti esi forma na producer ene opanyina kasa ne ahweda e betimi akọ why okay onyema me pese me to me sister ifo ade bi wo ha anya ne ade ye enye ntokwa ha de enche kasa ema akomatofo yeah ebi a mikunu we de wo bai wa wadawroma mompe da mienu bi ema ade bi wo de wo yaksi na baye ne besa o mabufu okura besa yasem no ena enye force se ma wo se me ma me ba de dabi we fa wo so kwanim what you say obi wo ha wa ye japade pan so de ma bonte so fo enti kasa wo beka no ema akoma etofo ma bibia ye kama we papa ya okasa ya onye obi na ni brade na sem kanso nye de otimu se wo do awrade ohun no ma bi wo wa ya ye nya abotre na nye gidigidi ne ya de okay lady kakaka na yenkwa yenim mani agi fedi asem na kowi kakra ya se wohwema abusua no ayade esanse sede keken ya we emra bi enna ho se oni obi twempena na ne wo a ejapade o se omocha na bibi etisa enso so ni nyina mu no sede ka no o kasa ne ne ye bi akoso ne ade ni nyina ejakwaku se wajai amanaka na de meka ne se ne awusi pa cho no na awusi ka asem no se fia kuma pamu dia ena awrade som ena ono so som asempem but obi otimi keka wona no ba na akoma aye bibie wo nti sade papa age so fe no a wo so megidi se ne osi kan no efri akoma pam dia ena awrade asom bibia be asomdwe why bia be kama wate ba silent na na se sira wan kan ha me kaka o kasa silent ni enko Medafo yakoshe video no aba mame sanso ema wakwa babiem na afuto kakra me fa wo sa story we mu me ne wo enche na metu ye ma no efu se wokohia be ma na se one wo keka aware ho asem a one wo keka so no betena enja wo ho emma no amunum ho no ma obi wo ho no mo hia na osi besin nkofie na wakogya ne ho ama na watete ne nantem ahoma nyina mesrew pa ochew se uyo obi a saa diwe otaya mesrew ma enye da etwato ma wobo enye din be mehyiaw na so no keka so no person no wotena ma ne mbre fie na amamre biara e wo ho no me wo so ye no omra mbeye ansa na wo de ho ama no ne mema no o mani ate awarefo mpo ma tisika koyo mo ade kra no eto da bia ebi mu bre ewa awade na se eba enya abemu a omo bre na wa yenya wo ho ade mo me fa we ntu ye ho fo se yenya wo ho ade a enkopre wo ho ene be ma ne nkonkowo na eba enya abemu a be ma ne beyi nani ama ho na abehu se yes abrabo no enna ho kwa abrabo ne mu odin eba hye eba tete enya ade a yedidi agro nti hwe ho so yi na mo bi ma medadaw ye mema ne nso ye nso ye ma na ebi eni ate ene ye denam ye de adwuma ene nam nti se wokopre wo ho na wo ne ye bewo a ene obenu ho kura se oba ya akwem nti ye nso ye fa we ntu ye ho fo enye ba bia na ewura nye tokro bia na ewuram nti we nso ye hye ye ho yi ne ye nso ye fa ntu ye ho fo medafo me de besi ase ebrani nti me ma mekasa enye tenten aha eye emergency Ghana TV medin no eye nana akosua adepa da sene ebesanso ehye bi mebusua makra mu. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations
with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.